Deɛ mɛka kyerɛ Mother's Day foɔ no sɛ oh maame biara yɛ baako pɛ. Wo ne maame biara. Wo maame nyɛ koraa a, wo maame ano no. Nti me maame ama kɔ bi. Ofiri kɔkɔben. Medɔ no kyɛ obi a wɔ wiase. Ɛna meka sɛ me wish no happy Mother's Day. Nyame nhyira no na ɔnto no nkwa mu, ɔma no ahoɔden ɛne nkwa tenten. Meda ase. Okay yoo, meda me maame nom ne me nuanom a moahyia nyinaa ase ɛfiri sɛ maame ayɛ bi ama me na mefa koraa mmerɛ a na mesua koraa no mehwɛ adeɛ a maame ayɛ no ɛboro adwene ne nteaseɛ so cause me fada wui na aka yɛ nketenkete so me maame kutaa yɛ nea Ɛno akyiri nso, me nana nso bɛkutaa me nana aberewa. Nti me nana no nso, ɔno nso yɛ adeɛ. Ɔkutaa me nkwadaa mu saa ma me nso meyɛɛ dɛn, mekɔɔ sukuu kakra. Ɛduru bɛyɛ bɛyɛ JSS, mewieeɛ no, firi hɔ no, na mede firi ne nkyɛn. Mekɔɔ maame nso nkyɛn, maame nso tetee me ara kutaa me. Ɛnnɛ a megyina ha, sɛ ebia ɛnyɛ maame a, nka ebia mennyina ha. Ɛɛ, mede ɔbaa biara yɛ me maame, nti baabi a mɛduru biara no, mefa ɔbaa biara sɛ me maame. Nti wɔn nso tumi nso yɛ dɛn, ɛkuta me yie, ɛma me nso m'adidie mu wɔn biribiara. Nti me ara mahu sɛ mmaa deɛ wɔn wɔ abadaeɛ, so wate aseɛ. Bi wɔ koraa ɛtumi hwɛ yɛ maame nom bi a, na wɔnni bi, nso adeɛ kye koraa a, ɔputu ne nsam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ dɛn, bɛnya biribi adi. So wahu. Nti me deɛ meda ɔbaatan biara ase sɛ ɔbaatan biara yɛ adeɛ. Nti me mede aseda bɛma me maame nom sɛ nneɛma a wɔayɛ ama yɛn ne m'abusuafoɔ nyinaa ne mmaa nyinaa a wɔn wɔ Ghana ha nyinaa sɛ Nyankopɔn nhyira wɔn na abadaeɛ a wɔwɔ no wɔn nkuta saa mfa ma yɛn nyinaa. Onyame nhyira Ghana mmaa nyinaa ne wiase mmaa nyinaa fisɛ mmaa deɛ ɔmo yɛ ɔbaatan pa ɔmo bɔ yɛn ho ban paa ɔmo hwɛ yɛn so yie fisɛ sɛ maame nka wo ho a w'asɛm ɔya wɔ wiase paa Nti Nyame nhyira ma Nyame nhyira ɔbaa tampa a ɔwoo me Esther Gyamfua a ɔfiri Bosomontwe Kɔntena ase wɔ Akese Nyame nhyira no.